Etubeka enu achi no ana ebra Penyah captain Akosua Smart ebeka saaye efa da Lumba enu odobruni enu Akosua Serwaa ensensem no yebra Penyah captain Smart ebeka bire mu no obo attack eko madam Akosua Serwaa in the camp or throw bullet eko honomo say bullet no throw ye no abusuananka BigscoutMedia say on kabi there's no captain Smart ho ehi endi obeka bi na BigscoutMedia ave match captain Smart boot for boot na nsebo ka just Smart no anu worshipa me mo nchiremu no akere wadwe amame e wo comment section aha Penyah Media mesro say ni di mo obe like video no ada ma subscribe button so be click notification icon for latest update aba kere wadwe di amame e wo comment section mesro so ba so no ahye for so anya bi ahwe ye nim say captain Smart de wo ye Mr. All Knowing ade e besi Ghana he bia ne captain Smart e wo mu nchiremu obe kai a abra helicopter crash ye enipa 8 ewu ye no captain be ka say oya anoma de anuma na te helicopter jeze ade e besi Ghana he bia no o die o wonchiremu captain Smart e explanation and se bibisi na efawuo hu a se bako wu odem ogo hospital captain Smart statement ba kwa kan ni mu aye poison na poison no ana captain so be chiremu say oh that Lumba kro ya no ade ya poison ne pen e ma ode bo nyom na se no si kan se o chiremu say Akosua Serwaa madam Akosua Serwaa and the poison that Lumba what does it just say I know see training nsemu no and we also bogumbi and supplement echo madam Akosua Serwaa camp and also one bloggers no tiktokers na umdo boni osi odobroni so okai so bi attack odobroni a ono captain Smart ma attack ni bakro that's a what throw full support to odobroni na eno adensem no BigscoutMedia na prempe wadwudwa mu no se there be captain kan kwase asem the BigsCout abere captain Smart na weni nsem a okan una won se no fa wo gyimii no ebraha eya akwa se sebi enkwadwo a na anusini bia ebese wo sebi eka bihwe wona won se wo se ya maame Akosua Serwaa eye old devil ha you wanted him to leave this young angel to go for an old devil. Captain Smart for one no phone etwitwiri form. Also the odobroni de oye angel. One de oye soro abofo ana ye maame Akosua Serwaa eye bonsam. Bonsam na ye maame Akosua Serwaa oye no. Eno de Penyah ye dadi Lumba. Emma odobroni angel osoro abofo kan fita kama no obetra ho enu tina mpanifo se konfo boni mpo a watena yarefo ho ama okonfo papa aba beto no saa okonfo boni no yenyi ni boyina ye tiemiye se ye maame eye Akosua Serwaa wo se wo ye old devil saa old devil no wono ne Penyah dadi Lumba saa old devil no wono na dadi Lumba ekanfo ne say nanyom eka dem enfie mienu na oni buafo na oni obi obeboa no na buafo eni baabia nembom old devil na oboni din nipa na wo si woye evil nipa na wo si woye bonsam no woye abrowa bonsamfo no wono ana saa bre no na oye obofo maame na wo si woye bonsam no saa bre no saa bonsam no ena bua dadi Lumba ema nanyom ye ya ka kontuom ebe ye hate efiri ho no ana dadi Lumba wabɔ n'achi dom ebe pem ne mienko yachi yambo nkomponko yachi dadi Lumba wo share eye nanyom to ase ebesi ne nanyom a eye hate nanyom a agi din nyina eye bra no ne maame Akosua Serwaa etewo nanyom a enoko party okɔ yi ase nanyom a baabi a befa bia ye bɔ yetie nyansa ene abawom no sabre no na ote saa oba na wose ene woye bonsam no na wote ne nchen saa oba no ene di ne sika ebo na chi dom dadi Lumba na ekai saa oba no ene bua no Captain Smart wo de ke ka nyansa sem bi se a akeni kwan kura se ka wo de ho be for him ye ka nyansa sem ye kan sem asem nkofo metie afa adwene ni nyansa afirima Captain Smart udin no honam ense nemum se bi enye asem ne enka anka ono okotre mum
ɛna ɛba bɛkyerɛ yɛn ɛyɛ ɛkoro aduro ɔkɔtere o ɔno mmom na ɛba bɛkyerɛ yɛn ɛyɛ ɛkoro aduro Captain Smart yɛpɛ bonsam ɛpɛ nipa bɔnini a anka wo de kawa no tum wo na wotumi kwagye obi yere efiri ne nsam Belgium Mr. Murphy wo na kwagye ne yere efiri ne nsam ɛma bɛn ketechie ɛba abɔnten ebe super wakyɛw sa captain ɔbaa na waware no ɔbaa na wadaadaa no ama ɔbaa na de ne sika aba bɛyɛ ɔho adeɛ no ɔbaa no ɔyɛ me yere Captain Smart pese ɔware ɔbaa no so ho enti no wonya ɔbaa ne life ma me if you say me na bobra me na trache da bia me do woni mu mpese mehwere ɔbaa if you say matiti me mowre mu na me de me ma ne bɛyɛ ɔbaa sima awo mabra wo mu yanko enti me ye video yi e dia ma Captain Smart na say omo a ombehwe agi ihu adanse say video no eye adanse say ninya oba no enti no de onya me life e ma me me pacho omo ne Captain Smart here aduma no misrem a muntunfo yie pa na onya oba no na me fa ma ade ko ade ya ni me pacho minye adie we say me gu me yire animu ase because asem na aba tie ha na metie no eye me ne me yire fie ne tie no ba nso meje ne den awa atu Captain Smart Murphy wudidi Captain Smart Murphy wu mo nye Captain Smart Murphy wu mo nye saka be wu ya wo bobra saa na Captain Smart na Bible ka so de be nam so be ba no dwie Murphy de nam so na aba Captain Smart ya mo bobusa Captain na me bobusa Murphy mo je fro Captain Smart wo odwan Captain Smart edidi nkofo yere Captain Smart bonsam be le chen esen sika nti Captain Smart ejina so ema oba no eware no enyo na akwaware oba no oba ni sika nti okwaware no papa ne babo nti di sumbe power che o se da wantie ana ukọ so eware oba no endi nansa ana opanyini yete no mfremem se opanyini aye friend Murphy wawu awo Belgium opanyini watoa nanan mu onse do Captain Smart ama na di areho Captain Smart ama na di yaw ama papa na firim because oba a woni natena a woni ne won ma woni ne won kwada Captain Smart bayibonsam gyimifuo bayibonsam ebe show mo ntem etete opanyini wonne eye ne yire aware a no mote ewoye Belgium ana papa ne wuye ya ebusunya Captain Smart etete papai ema papai ede areho ewu yese pe endi nansa ana Captain Smart okọ gya oba na okọje ni free eye opanyini bi ensem ewoye Belgium no a opanyini ni ba bonte ede a chopa esu benketechie pa oye so many videos a wo pa Captain Smart achew o se da okoso ware eye oba no ema papa no edi areho sa adi areho ko wuom esa Captain Smart oye trimodemfo agegenkofo yerenom nipa bonini a won dwi nipa ho anka papa no wuye anka koso toaso na ware eye obeye Captain Smart esa huriye eko ware oba foforo eja oba ne bu ni kwasea obu oba ne kwasea ya eji oba ne sika ebu ni kwasea ya ama ne kunu ewu gya no oma papa no wu gya ne ma papa no ebi mpo aka papa ne tiase a akobetima hwe oban man kakran ne ade Captain Smart koje ne yede boso ema papa ne beti ni suo wo se da mekoso aware oyiri papa ne wu yese pe ana Captain Smart endi nansa ana ogyae oba no enti wo de anka wo se wakawa no tum because wo hawa ye maame Akosua Serwaa ekomu eye sa pepepe ana wo de papa bi efa so nyankopon ne yeda nyankopon ase nyankopon ne yeda na se ye maame Akosua Serwaa de wanwu
wanfa arewo enwu Brad Lumba no tete no na Lumba ehye na ne ye a according to letter I beton from na Lumba wo bro no ye maame Akosua Serwaa de wanfa arewo enwu otnase ebompaye etwen awurade anim se anka bema onya adwene sakira bema a waboa no bema a wone ne mienu omabra abo ahyase dabi ebeyeye na dabi ebeyeye eyeye a bedi wafo ababirem aben wa hafo ababirem sa aben wa hana a obewurem a ono oba bedi bia kono ono na ye sebi obofo ma na sebi anka obi anye ne ya obi antna dabi ebeyeye ne ho a anka beyeye ema aben wa hafo ebefa kodi ye ewiase no obi huhu emobi keka dabi ebeyeye anka anye ya akebia sa bre no aye maame Akosua Serwaa wo hia dadi Lumba eye na adwen se obeboa dadi Lumba no akebia ka sa bre na mu anakebia kwa odobroni ekohia dadi Lumba anka don't think say ebia ko bepe no anka sebi yenya ba odobroni kohia dadi Lumba abra wo ya akokura poso bia wonjidin obi anim no wonye obi ate se bra ye maame Akosua Serwaa ehia no na wonye obi a na watu kwan a oba be hozo e wa ya abruchiri omunyina etubata a omoba be bobra e wo bi manso ana omoba be hiaye nemom na nipa no wadoma kyede ye nyina anim eye anyontofo no ma hyase ansa na obe pushi onyontoni bi a wonye obi a obi anim no na all of a sudden wetimi aboa ma nipa na pagya no kone kobusa anyontofo no se edafoma kone kobusa sa akode bre a obre ye ansa na oba be ye sa akode kone kobusa shatawale mpodi we typical example because on de odinkan baaye ana otofom ana osa ko biem because mpanifo say onuoma hwiegu a na enye noana no hunusibia be fa so abaye hyehye onuoma na sa akobra biem shatawale ko ba biem ama enne shatawale ye ka Ghana anyontofo akukudama wantoso na mawana obetoso minu munkobusa wo mo anyontofo dodo a omo hyase a ene omawieye ayebasa abrabo baabi ane bon eden na hyase abrabo na wieye enye ya gese na hyase biko nipa bia no anase efie se wusi fie na se wanto foundation ya edwirigu akeye maame Akosua Serwaa akwansi dan ye edan ya efre dadi Lumba no akeye maame Akosua Serwaa a oye Messi no akwansi dan ye a akedan no ebenya ahoden ama sabi duobodan no so aba beboso ana suenyansa Captain Smart wa gyimii dodo suenyansa Captain Smart wa gyimii dodo me ho kwan bia se medina tem because Captain Smart onyini sineme nanim na awe na ache tiemie menka se na na prempemetia ana medi Captain Smart atem Captain Smart o chemi 2 years pe etimi wo ho kwan bia se me keka ma adwene edina tem because aboa we wono mpanimfo krodi wo matem ye maame Akosua Serwaa obetimi awo Captain Smart ye maame Akosua Serwaa obetimi awo Captain Smart aso gyimii for at radio so at national television so kase maame no bonsam bayifo ba evil no wonder said there be a make say onye TV ho ne de emmoa nko neguo emmoa nko neguo etimen kase na prepare date na wudi Captain Smart atem empanifo say de kwasea ese fata no fama no ana bua kwasea wona gyimii sem so na wonhu ne ho se we nyansani hwe konkron ne kan enti Captain Smart wo kwasea enti mi yi na no mi bua no wona gyimii sem so na sabi wonhu ne ho se we nyansani tie me say ye maame Akosua Serwaa anko wanto foundation ye usi dan edansie na foundation edie benti ana se usi dan a oboka e foundation ho ubetimi aboka betu amena akofom na wo de eye concrete ne wei agum na de ne iron rod ne ade wo de ahyehyehyem wo beboka wo fom nim ama na nya granding
ɛde bɛnti na dan bebree no ɛwɔ hɔ a na ɛdwiragu because foundation nyɛ ye maame Akosua Serwaa eto foundation ye Lumba na brabo mu no nipa wo boa no because yenim say Lumba nennwom a edi kan said ono akan say nennwom edaden for emfie mienu wanya boafo kopem say ye maame Akosua Serwaa ba na brabo mu Lumba na wo Ghana na wanji din say wo yonwumtuni bia waji din so obeto to nwom kra na ebia eye school mu anasa sorry dem ana ebia no oto nennwom ba na onyonwumtuni a waji din biti say ye pabobomu ene wo mo mpanimfo eye efrane say adofo ene wo mo a mo kekeka na onji din na obi an hyede nim no nemu oba brochire ebenya boafo a ye frane maame Akosua Serwaa wono ene Penyah Lumba etino abrabo ahyase no edan na wo si no Ghana wanya boafo eti wantimi ansi dan no na asase no wo ho asase no me patches asase no ye talent adoma chede no na ewo ho nemom na ontimi ento eye sebi ontimi ntwa blocks enguso ontimi mfa eye workers emom metu eye foundation ontimi nya hwe but no ato asase no da ho eye adoma chede no Lumba sebi na brabo na meye ne te se edansie aye ho example e de akire because ye ne nyansafo na ekasa ana ye maame Akosua Serwaa ehye edansie na se because na asase no eda ho dada Lumba no na owo talent no dada but na ne talent no na doma chede no wode tonyom ewa asori dem wode tonyom ewa sabi ebia odware anu otonyom no yantene nkada kopem se adoma chede no nipa bi eboa no empanifo se ansa na ahoma ebehunu soro no na enamdua so ahoma ontimi hu soro because ahoma oda form but ahoma etimi manchire dua ahoma etimi hu ewiem eti ansa na ahoma ebehunu soro no na enamdua so ansa na Lumba oba beye Lumba no ye maame Akosua Serwaa ene so no mu ebo na chidom ye maame Akosua Serwaa ne si dan no ono ne to foundation no anu to foundation ye ema Lumba eye na doma chede no edi no ekọ wiase amama nyina ema Lumba eji din enya esika wone maami ebobra ema sebise abrabo ne konanim susuan pa se anka Lumba ebeye sansani anka Lumba ebeye kuhwini anka Lumba wanji din anka Lumba konyi obia no koye akokora bia sebise oni hwe no ne nane na ho a anka ebra okope ebia odobroni anka odobroni won fie no a fat anka Lumba eya akokora bia woni sika oni din obi anim na anka odobroni won pe no ni sabi hwana ewo esogu nanum a ompe akwada a waba be hia obi te se Lumba a edin wo ho sika no wo ho okasa da fon kra na obeda fom okasa sore kra be sore okasa da ayeya kra na obeda ayeya because unim se sabi ade na ekuta wo no esombo unim se ade na ekuta wo no enye tondra unim se ade na ekuta wo no eye gold enye kobre but ebra ye maame Akosua Serwaa efa Lumba no na eye kobre na eye pentimiento na hwenim eye tondra but ebra Akosua Serwaa eye niye ema ni Penyah no ana bedi wa eye odobroni eto ne laaso enti ye po obi a oye sebi osoro abofo ye po obi a oye ni papa ye po obi a sebi se wabo Lumba ye po obi a anka Lumba wanhia na oye ne sama nhia eye Akosua Serwaa ye se gyimii fo bi te se Captain Smart ana beka se nkofro ye po obi a oye sama nhia wanhia Lumba nhia na anka sebi na brabo anaka ne nyomtuo ne bibia nko n'anima Akosua Serwaa eye die oyebedi wa odobroni die oyebedi wa odobroni die obeto aware so odobroni die obegu aware odobroni die obeje boso odobroni die oba aben wa ha Lumba na ne kai oba aben wa ha
just say gyimii fo bi say Captain Smart me many sa eye odobroni ba no kore e baako ye nyina yinim Ghana ana nkofo ta keka ana odobroni de bra wa bre ana odobroni de wa bre abusia obi ni kunu ete ho na wa hwe ni kunu no ama ni kunu no ayeye na ni kunu no aba se wo ba ne pe na wa ba betra ho and mumye make that point very clear. Lumba all free Germany na Lumba on tissue chemu na Lumba onye yarefo na Lumba sebi on na ho ana wokotini to bini ana wokotini to Lumba aye nim Lumba obe yare kra na Lumba wan yare under ho because Lumba ani nim no every time bia no okoba no oboshios no yesay even NPP for kraye baba power Lumba jinane na so to nyom itayana metese nkofo bi ta keka ana Lumba na wada ho ana wotifi chemu ana yatini tubini sebi seye no kura na yagitum wobi ne yire ete ho wobi ne kunu te ho esan se nipa no waye yede wo sikanti wo so beba bedi akire dia sebi wana afo so se bra bebre unim de obenyanti so be so bra okay sa bre ya dadi Lumba wawu agya wi da bia meka miami nya eye osanjo ne papa owo ho ne papa no ne yene awu agya no ne ba betim anase ne ba panyini anko bedi ama ne bia di osanjo ono so ko eni se odobroni se ono de nkokorafo no pe eni se odobroni se ono ne de nkokorafo tu brin ana obete ono obeso obre won nkokorafo ho a osanjo papa ewo ho odobroni dadi Lumba wawuko kotoa osanjo papa so kohwe no kopin so bewu sa Captain Smart wo ya angel osanjo papa nso hiaw so wo de wo se wo de ye bo ba wiase enkokorafo nko na so beti wom to brin se de nkofo keka ana no odobroni de wabre ana kwoti Lumba to brin ana koye sei ana onu na obre ye ana opra ye ana oye sei yate ase yagiatum odobroni de ye wo de se wombre wiase se o mehwe nkokorafo ye won se wombre wiase se o meti nkofo to brin ye won se o mene mpanifo entwempra sana mo ka dia yagiatum osanjo papa etewo ono so ya akokora ni bi ono so ya akokora ni bi ne yire ewu agya no ana wo odobroni so no dadi Lumba a one ne tenaye o mane papa dadi Lumba ono so wawu agya wo etiwe die odobroni fa wontoma ekobo osanjo papa ntoma no because Captain Smart mo ene obi bia me enwu se wo die oba wiase se wo ba be sum kokorafo enti fa wontoma kobo osanjo papa ntoma no na montena Ghana for mo penokore maame Akosua Serwaa abre a dadi Lumba no kura ekaye enyom ben na dadi Lumba o kan wo mu se eye ye friends odobroni abre but dadi Lumba obo maame Akosua din so many times e wo nyom me kramo mpokra de wo se ni wachi yen kan maame Akosua Serwaa na wabre papa mamu refi eye maame Akosua Serwaa da na wabre papa enyom ben na Lumba boy a oka se odobroni abre papa wo Captain Smart wo kronfo tatwi amu etese wo apoboni etese kontomponi na brabani Captain Smart oba eye otek ekọ for FM ede ben na nam so ma wudwane firi kumase odwan wo ba be didi ba me Akosua Serwaa atem kone ko didi wo ma me atem o ma me kura ubu no kone ko didi wo ma me atem odwan so obi beka sa obeba bra me twɛn obesi ehia man to man so a menu be hia bra me twɛn obesi ehia face to face na wo kana me so maka bra me twɛn so obi beka obeba ya so nkwasiafo so ewo Ghana ama sebi odwan bie na no a na sebi oye po memememememe odwan bie na no a no oye po mememememe wo ba be didi maame a sebi wa brebe ma ho atete a wakom ni sika a wode akwa akoshem ohia dadi Lumba na dadi Lumba won hyenda so na wonye sikani
ba maami tena ho a opon eye enoma hodo a dade Lumba oyeye maami de eche no na wote ho onim se beyeye na dade Lumba wo to nwom na okrokro no na wo daadaa no na wo defe no na maami te ho until 2018 ana maami ne tro letter say so ka se mabre enti yen kai me okay mabre ampa ba mentwen mesel jam na menko menda no ho konongo kaya jame na menko badali Lumba se da Akosua Serwaa wa na meware mintwetwem busa eye mumbusa mo se die benti na dadi Lumba wen twetwa one eye maami Akosua Serwaa omaware ni se Captain Smart una oben no una ho siese na oben no adenti no won se die benti na wan twetwa aware ni adenti na wan pamo maami no wan maami na nkone baabi na wone eye angel no ono osoro abofo papa no wone nantena dia wo kase wo ye osoro abofo no mpo no allege yese wan ware no dia wo kase wo ye osoro abofo no yese wan ware no nemu bonsam na wo so wanye papa no ono na enne obetimi de krata achre ono betimi de krata achre ono betimi krata achre se oye dadi Lumba yere adentina dia wo se woye angel dia wo se woye osoro abofo oye ni papa no dadi Lumba wen gina mu se brane anko gyae bonsam na ma bonsam na mfa sebi na bonsam sem anko nemum okoso ema aware ni gina ye na dia wo se woye osoro abofo ne de wo se da wo menware wo da ampeni ampa wanware no dadi Lumba ni 60th birthday ogina simpie ni apaso ogina stage so wiase nyina ete se memeyire Akosua Serwaa ama ware no ontimi nye sada ebra na Ghana fo nkwasiafo bi dise Captain Smart modi ato maame ne so se maame ne poison eye di kunu ba maame no upon 10 years ensema mo kafa ne ho ni kunu ni ejina bedwam eka se memeyire ama ware Akosua Serwaa ontimi nye sada ne da satam na odobroni ntewo satam na odobroni etewo enso Lumba eka se memeyire ama ware no odobroni na wo so woye osoro abofo woye angel woye de ben de ma woye ni papa no Lumba wen gyae maame na woye bonsam no anko ware eye ni papa no itene Lumba okwa asamado na ye nananum ebusa ne kwan so a wonbusa se wo ba no emado do se na wugya no wachiri eyire num do se na wugya na achiri obeka se oba ba akope ana me ware no nemum na menne oba biti ama ware no asante ama mmemu so no se woni be mate na wan ware wa oye mpena etiawa mementan odobroni o sebi ono so beye na afemu de ba sebi gisi odwedwentwie gyimii bi de se Captain Smart ane begina simpie ni apaso obegina radio so any TV so akase oba ni papa na wohia no ema ne boa no ma ne beye dadi Lumba no onu mom bonsam onu mom bayifo ba na mom de sebi obeto so se abendada na obetena ho no onu mom de ni papa this a Captain Smart nkwa gyimii ne beka sansem ba meme na prepare amtie minim se maame Akosua Serwaa eye na afemu de kodum pempenso bebre so sebi empanifo se gentia ne so enye so na nemum eja a yen fanso jamu da no ne so eden eti maame Akosua Serwaa breye no ana yenwa ba odobroni so be so ebra papa no edum pempenso bia na no ho edodo no ne ho dodo no ne ho jojo no na waye mre wadi 60 years yenyira enim yare ahodo a na ye wo fei na wo yare di sabre na ye maame bua menu kodum pempenso bi no se odobroni so beto aso a mintimi ngina ha enka se odobroni anye hwe gisem ye gyimifo anye bia na odobroni no ne dadi Lumba te so sensuo mpoma ne nom ya waya ade odobroni no ne Lumba te wo no se oto aduane no aduane mpo
Emma na yase eye ne doko ye ne dede kra wa ya de. Ba ye ma me no so enye ne fom so. Bema no adenti na wanko back. Mintimi fa sobo no so mboda de Lumba de open wo ye. Memiti ye se me yare a me yire a wote he ene behwe me because me te aware ase. Me yare a me te me manchen enti me ma a ewo ha no ene bese nsu amama no. Mintimi nka se me yare etimi ame de me pe ekọ eye kuro bi so akotena ho. Abra oba na mi gya no ho no me baketo a etwe nufu ano. Mintimi nka se oba na endi machi akora keto a etwe nufu ano. Mintimi nka se me yare etimi ekọ akosa me ho yare enti no edan a yato a ye ntwi akan wie ye a ye twi ano sebi oba na mfiri dan nim onfiri fie nim na wondi machi na me man kran ketenkete a omu nyini no a sebi se omu ko school no enkran nyina ye mfiri ane akọ Ghana. The wa dwe mam e wo comment section. Penyah BigscoutMedia Accra.